Yɛmahwɛfoɔ nyinaa akɔ abade ba my Ghana Media TV so. Ɔda Roma ne de di kan a wɔhwɛ yɛn na subscribe to our channel sɛdeɛ ɛbɛyɛ update bi a ɛbɛba bia no yɛbɛma w'aso ne w'ani ahwɛ na atie. Na abusuafoɔ amanebɔ a ɛyɛ ɛnnɛ ɛda yɛ ahene me bosom de ɛtɔ so aduonu nkron ɛda ɛbenada yɛda sɔreyɛ yɛante asɛm dɛ ne nyinaa ɛne sɛ amanyɔkuo baako edi akɔtene ɛwɔ Ghana man yi emu titiriw yɛkɔ afempem ne aduonu nan abatoɔ ɛsoɔ ɛyɛ Ghana Freedom Party na ɔmo Frank Atuni a ɔno kura yɛkɔfa baeɛ a wɔde amanyɔkuo yi baayɛ ɛyɛ maame Akua Donkor ɛnyɛɛ no no amanebɔ no ɛkyerɛ sɛ maame no ɛfra ne ntoma wɔ ntintin mu anaasɛ ɔkɔ ɛyɛ Akura ne nyinaa nkamfua no na kyerɛ sɛ ɔpanyini no wafiri mu na akɔyɛ awerɛhosɛm bebree akɔyɛ nkɔmmɔdidie bebree a egu so a ɛkɔ ɛyɛ ɛsoɔ ɛnura da ɛna amanebɔ no ɛkyerɛ mu ɛsɛ anwummerɛ bɛyɛ sɛ nɔnkron mu hɔ ɛna amanebɔ no firi aseɛ sɛ ɛɛba sɛ maame no afiri mu na ayɛ huhu na ade kyenyɛ ɛnnɛ benada yi ɛna ɛyɛ mpanyinfoɔ ne abusuafoɔ ɛde ato so sɛ deɛ ne yɛte no huhu no ɛyɛ nokorɛ na ɔkyerɛ mu sɛ maame no efiri mu ɛwɔ ayasabea baako a ɛwɔ Nkramponi mantam a friend sɛ Rich Hospital na emu amanebɔ ne mu kyekyeremu no nyinaa no deɛ ɔyɛ twɛtwɛfoɔ panyin de ma Ghana Freedom Party ɛyɛ Owura George Afo wɔde update ne nyinaa no ɛde ama yɛn a yɛpɛ sɛ wɔsoso tie bie na ohun sɛdeɛ nsɛm nankasa esi bi ɛsoso ɛfa Ghana for nyinaa yakɔ Ghana Freedom Party mpanyinfoɔ nyinaa yakɔ me aba obisaya enra najo ɛyɛ nonko nondu na ni bameri efreme osimbo akra na ase mabatema na msiu mabatema besia the Friday no mitu kwanko mampon ene suta ekoye adwuma ma party no nti me kono kana ma meka kyerɛ so George esan say ye printi by law to anything no ukwa menche na bra na fa wani bedi hv na msima no mate nti enna awia na mbedu nkran na frem so mami say no hudu no takran no omuno courage nti so we be a breast stress it was the last week no grant interview p na msi okay ni sadia msumo batema na party adwuma aka na so no ma ba de tuaso enumre beye nine na Mary friend ipo de na mka so say general mama ho aso ni tene ye san kofi Mary friend ya no usu ni wo hin ansho Mary mo fi denti na usu o se bra na ma ni ko nti eno na say me fitama eba regional hospital e do regional hospital any doctors no e kasai ana mo si okay e sadia yembra ni mbehwe nti in fact e koye mene no wo fini bebre ayedi ye ko apartment yen no ma yeto matu ni ya mame mabone nsoma ese my mame engine so enyom be na ato ye o wanyum bia o say ni eradi ayemi metu madana se nti de bia yokwa apartment na se mehia na eni we na mdiji ne tata na mene noko tu eni we nyina mame anje so in fact and